Amuana Praso mebunu ye wepoye mantemu Brem North mensimu na ne won machire bibiki tuwa bi akire won panimfo ni nyane ye galamsey no de ekeka kro no wanfo na sifom se mebuna won kro no bedane abutu de akoso wo ho Adom TV Kasee etwaso Emabuna we Amuana Praso ede oyekire yi ehhehye so a watchere sede mobunu no abre efa galamsey a ekoso ewo nkro no emu ene de opesa aban eyefa ho sese wo kɔ hɔ no mu a galamsey asai wo mu nsuo ne won sase ya akuafomfudie bebre ena ase twemu se wo mu se wotu afomagudie emfie dunum nie na nso kro no ensesan ne senti enya de obema kwan ama obi aba betu afomagudie ewo nkro no esu ebiem efiti didada a galamsey eba so ewo krom hanom yehu mpuntuo bia wa ha ahemfo wo krom ha ati committee fo gigi sika edi free eya galamsey fo ne nchen assemblyman fo agigi sika efri galamsey fo nchen nanso so sika mu gie ni nyina no yehu ade amudi sika no yedai eye Amuana Praso galamsey ba yenya akura no aburu fie bedu ekodunu yenya mfaso bia wo galamsey nim omutu a amena kura mu nkataso na nkwala akotom enwachi oba hima na amonu jemfu a ekire se kamya se nananom aka wonu manu atum ewo kwamboni nipa binu fa sutu afumagudie na nso emabunu ya wonom atu sa na moyi wogidi yese ebeboa amade wo se nananom eye bia obetimi aye ama won koma ato wo yem se youth ne se omo benya botre akakakra bi na yade yie atu yie ye nyina yehu kromai obi ehu ahemfo ni nyina ehu sani eniema akoso ewo kuro yi mu omu nyina ehu amnamna etwa yehu ehia obi fie kura ni yetu galamsey na yetu so a amna no ye nkata so mene o kasei ebi ewu atu amna nimu se so obekata so no onkata so na wa makwan ono a de car no mo sesa tipa no mo sesa anwea no